ene aba be piem e we AKUAPEM mampon no wanim se wo mu bebre ebi wo Ashanti region ene ebi nso so wo AKUAPEM ha ya ene ye wo AKUAPEM de no enu free nkran na sa wo ba ha se ya wo free circle wo be fa madina kwan ne so wo betuka na wo de wo betina se trotro se wa wo ka acha nutima be aduanan de no be piem e wo AKUAPEM mampon ye kura e fe yie efi se wonim se be poso ha de emframa no nkwa wa ha no ya de so nkokra enti ne ba besua abakosem ne esua ne ma e wo krom ha e ma krom ha sei edi musa no mama ka se bi ncha okra ansa aha sei e na koko a ye nyina ye nim se ene so ga na yasene e ma o ma ye di mu no aha na koko edi kan pa ye bedua wa ha sei obebisa se ye den e na sa asem we se me ka ne sa ene mama fa fa abakosem mu kakra e we krom dwumade so wonim sa ha de aha na obesua abakosem a ye mfa hwe enfra mu kra Tetteh Quarshie eye bema bia na ni nchi ankasa eye Tetteh eye nkran ni nyina wokọ nkran ya sa akuro nyina nei eda so wo ho a ye kuro kese na emu adwuma ye nyina se de yenim na adwuma ni to continenti obepie mu AKUAPEM mampon enkomo amini wudi eye afi apem aha nwotwe ene aduanan mu nsemo 1840s mu nkomo na amini wudi bema ebepie mampon ena mbasri mission ho ana odididi akire afi na adwuma titu ana wo ye no na ye blacksmith no wo ye otonfo adwuma no wo ye ankasa no kuayo de wo se na ye ne hobby senani nka na jawate afafuom enti ne mu aro de tu kwan kopie kuro bi a ye frɛ ho Fernando Po eye island ene sa kuro no abaye kuro kitua bi a ye frɛ ho bioko an ewo Guinea enkuro no baabi okodi mfiensia wo ho oba no anwamade ode ba ye ne se na koko eka no ho odi koko aba ehyehyɛ no ho de ye ni ka ne se koko no ye wo mu ahodo bebre o ye wo de wudua enche na wo teso aba ene wo dua wudua nso a ebedimi ebetimi kura de mfia duasa ansa no ahu sa aso aba ne nyina ekoko okuro ya odi ne nyina bi hyehyɛ no ho Ghana fo bi so 1 minute no yem no de baaye ebi so de hyɛ ni bottom ebi kura so de hyɛ ni bag mu de baaye sɛ de etie bia no de enu ane sɛ owura Tetteh Quarshie onno ene de koko edi ka be pie mu wɔ Ghana ha abakosam kyerɛ sɛ bra obeduru o man mu no obedua ni koko edi kan e wɔ AKUAPEM mampon ha no nipa dodo no abehu se koko ejidi na so banfa so no royin so be claim so no mo de baaye owura bia ye frɛ no William Griffiths obekire se ono e na ode baaye na so ne nyina nkamfu ano sa bra ban no wo ho no se boarding godges bank obejitu mu se da bi enye obi a na de baaye eye owura Tetteh Quarshie ono na de koko obepie mu e ma Ghana yensu benya koko mu mfaso ani kan sam ne se koko a yedi kan kraaye anase yedi kan di free oman mu ekwa aman foforo so no wonim ne dodo na ye bottom ye nu pe ai no mo de kopie mu no mo se Ghana e koko no eye koko papa edamu sonko wo de ya de ye kama wo de ye hot chocolate bi a e de yie enti e beje Ghana koko no tunu we ma aban ne be ko so ebo ho de road e hye Ghana man enkran se ye nko so anua koko esan se de mfa so papa bi ebebre ye koko e japade kese ne nyina e owura Tetteh Quarshie nti enenne ye nyina ye so ye hu bia de pride ye wana se de boy ye ho se ye nso ye wo koko wo my Ghana mu mfa so be ne ba so ma owura Tetteh Quarshie ebra odi koko be piem e wo my Ghana eye bebre ade ba ko amidi kan aka da bia ne se history then tia yesua ne se opene bi se history is not the past but is the map of the past that governs today's or the modern traveler enti se yakasa abakosem enya ade atwam kura o na emumeye enchecheye bi ade ato ho ase ye hweso a eboa yen ne yesi so no ema yenso ye boy ye bra kopie ba bia ye free baaye ne nyina ne se yesu Tetteh Quarshie ana Tetteh Quarshie ho asemu ni se na ye babu na obeka se na me kura menye den e fa me ho ben e bra Tetteh Quarshie enam no so mo ade koko obepie o my Ghana mu no se boarding godges bank e ya de ofato no so buo na busua yie empuntunuma hodo o ma make sure sa na so ye na dwen se o si su dua se obemma mpuntuduma aba ba bia Tetteh Quarshie ana wo papa na wonam no so de koko baaye no ebi beba ni krom san so ne wo hwankran ya ye wo Tetteh Quarshie runabout ne mo bebre wo ho no mu akoso ene mo bebre wo ho a ekoso anya hwe kra no ye ba mampon hai si ye boni di yo enti we kire se wo ye babunu ana se wo ya ketesi abrantie wo bi egosi so Ghana ni mamba pa bia bo modin se wo de wadwene beto fom no hwe bibia yaboa o my Ghana na wo so se wuni ho a dachi udin adaso akasa ma woni wabusua nyina ene wenti de wo ha sei aha ye mampo AKUAPEM ye besua mamre krom ha sei development ni ma akoso ni nyina ye Tetteh Quarshie ntia
esan se oba be hu hospitals ne niam akese ekoso ha eye owura yintia ye bebe ni nyina bi se de sitie na se ye free ase ya enu se ye free ha no ana se ye krom dwumade emra na wiye no wo hu se kuri emu odeye ye krom oda aha ene ne yaba bepem a ye didi nkomo fa AKUAPEM mampon ho ye se so pesa oba AKUAPEM mampon a enye kro bi e wa bia sa ufrin kran na eba de onye du madina de na chisa ka wo be 20 minutes bi kra na chisa wa bepem osoro ase ene ya bon nkomo afa Tetteh Quarshie a ono di kan di koko ebepem o man Ghana mu kra no 1879 ho ba bi na odi koko first koko ebedua e wo Ghana ase ye di ne ho nkomo ati true for bebree die e ya de o mu free kro yi mu ebi eye ya honorable Sami Ewuku ono nso ha na ye ninchi madu mampon yi die ade kase pa ede na di e ma hu sa ampa me AKUAPEM mampon e ya so dan kase ye wo machi bi di kura sa jaba na Tetteh Quarshie oba asori wa ha se yi ai emu ame ni nyina ne se kro eye kro dada eye kro kase empuntu nyuma de ebi akoso e wa ha se wonu se ye kase AKUAPEM a eye AKUAPEM anase AKUAPEM enti nkrom akomako emdunson ene kabom emebe ye AKUAPEM man enum baako ene ye mampon ha ye wei mampon ka akan nkura tetetete omutu efiri asanteman mu ebepie mu a omo so bekyekere omo esesen anombebo osesen ewa AKUAPEM no enti ba akasa omo ka no eya akan kasa wotan waso a kasa bia wuti bia wonso bete de omo pese omo kire nyina aha eye nika yie aha de yie mfama papa bi ebo enche bia wo de se wo guso a wo be ye krom ye ni krom afo no bi e be twetwetwe nkomo amo se bi esitie Obepemu ha say ya obehu schools ahodo titru pa eye the mampon school of deaf aha na enuanu ma sebe omu yemu omu school kese wa se nei no wudo ba bepem na sebe oye obi o yemum ye de awo no na bibi sampo a otimi besua ade abe ye otitire etiaba school dia e bebre o sa ba ha senior high schools dia e ade abebre wa ha say Presbyterian senior high kese pa no ebi wa ha say bebre wa ha say sanso ne ba no mofra totofefi suku JHS ne san ne mane de mintu etua waso school di ankasa de abu wa ha say se kronye kroketo asa enti suku atwam ho ahia ebi na wani gu so a wo hwe ade kese ba ko so a wa ha say Tetteh Quarshie Memorial Hospital aha ene ye duro bia hwehwemu ansa na watimi de abadwama so say wa ya bibiduro sebe kuyen a sebe die wu a ye behu sebe timi asayare nso a wo de ba center ha eho ne hwehwe ni nyina mu ne ehu se beje atum ana ye nyintum de ye di wo be tro sai wo de wo bibiduro ana wo nsa wo ye nubuna ye mu ma ye be fro ma wo be hwese nsa no nubuna na wo de ye no aso nipa di ko ne mu ana se ko nipa ho a ebe bo ana se emwa ni nyina ye de ba sa center for plant and medicine research I say ni awebe ni nyina mu de ye die bibibia ni nyina nkamfu ano wonwa so ewo bibiduru a omaya etimi sanyare ahodo bebre kidney ede ayare awo na wopo sasabro se wusisi se wo he no ni nyina omu ye nuru a ye de sasa anyare wa ni nyina enti sa center kesie eno nso ewo mampon ase ene ma bebre de ewo mampon ebre de ma mentinsi krom na me ni krom afo no embo nkomo emfa wo mu krom wesa ampa de me kan ye nyina se menya wo kwam to bon timprum anasa mi ha mani a ni nyina obehu de yekoso aha eye krom medi eya adwoase do a enche ho adwo for short me mampon ni de hye po na ye kase nia ema ye mampon krom ha eye de paade a eye niam bebre na me kase me kan mintu nkani na nti me ka kakra niam ye krom ha eye de no ye ka kro eji ahoho pa eye mampon AKUAPEM ye ji ahoho pa na obi asu nim se ahoho jede ema mpuntu ni ade eba den oman
ahohuje eboa ema anije ne ade eba krom den na ma ahohuje de anije ba wo ba na oje won so fefewa wo ye den wo boa ede mpuntu ne ade ba enti mre bia anije den ewo krom ye nu so fi on ma yen afahye yen mamponfo AKUAPEM afahye be na yedi ohum afahye na ohum afahye afahye bia mre ni do a ye tonsa efre afoforo afi achi ene yemiamia ahoro bebre eba kan homa yedi afahye no edu afahye bro na yedi ngori ahoro pri ena ye den eba omanu egori bia atwam te se ludu oware sepabo ene nia eka ho bebre ye de insafu nia de sefu de nka o wo se mpenrofo anase tetefo ene den enu musafu but edu afahye bro ye de insafu nia de na eba krom pito nia de na ye de ba eba manso eba krom wa onim bebia ye yade ma ebo awetwa hia honom AKUAPEM fo ma wanu atew awoka AKUAPEM twide na hu se egoro no ebeso ye bonyom ahoro ye siesie krom ye nniama bebre de mpuntu ene ade eden eba mampon krom enti se ye ka se ye krom ye da nniama bi a ewo ye krom ema ye krom ye de ebi na amabobosi bedan wase de bia na ahwefo kasa han na adwoa wo kokrom wo kra wo makrom afo no nkasa ye pese ye hu kra se ye nua bi kasa bi na ka ye hu sampa mo mampon ampa ana mo krowe mu ampa ye tie mu asem ti na de mensa ka nua be ma ba ko ono so fi mampon AKUAPEM mampon ase bese ono ankasa enfa ne krom se de o mu krom afo o mu sitie se o mu yo so mu nyo ono ameka ni entie nua be ma akwa baba ye krom dina besu ye na wudi na kasa eyesai me efie dingin bo frɛ me kwameredi na oba eye ne yedi ko school ewa ban mu dia wo frɛ me William Achansa wudi na do William Achansa mo Hassan kasa William mo hapa okay ye hu sa brofo no betena no ma yin bidi ani minimara yenko mampo ha na brofo tai ba hapa me boa you no kai na brofo ba hatete sa nia ati nyina ne se aha akoye bia bia akwakoye se ye mfa se tourism center aya wo ba wo hwehwe ba bia Tetteh Quarshie ewo dwumadi a Tetteh Quarshie bedi wo eye mampon wo banso a aya senior a Center for Scientific and Plant Medicine once we ya wo bai na won abehwehwe wo ya na ese wo kohwe Tetteh Quarshie cocoa farms wo twitwa won pictures ne niama a wo pese wo ye nyina na center ye tourism ti yamfa ne se eno na makroni din no erekwa achiri sa titiru ye Tetteh Quarshie a obedua cocoa no ewa ha ne nti ama edin kwa achiri no kwasem ai Tetteh Quarshie mu sam die ye dikan aka bebre nkro no mama na di mu enti musa sana mampon mususitie so be mampon ni a die pa ne man dance e wo tribes and say nkro nkro ahodo atwa ye mu ni na hia no kware ni mampon fo ye nipa bi a wo yodo what nsamase intem enti wo ne mampon ni ye adwuma wo mere wo bre wo ho ase wo ye nipa bi a wo ye oda ti se wo nye made koro wo de be ma wo enti eye sana asua mpanifo no so e de sama nketwa no nso asua nenne na manfra bi abafrefrem nti ama bone kakra subi ababetinem nanso dan ase ye horo yen atare na se yechima efie wo mu nyina beko bia su na ne po sana tenen na die pa ne mama mpo mu krom ase eye de bisa ha obi wa ha on peso betu kwan kra o ko nu ye ne da on peso beko ba bia otwe na won kwa de na ha ye modesa ne etene se ba ku edikan pa emframa ewa ha emma kru nu mu yede enu nti nia edidu su biem se afahye bi nso rebase ne de na kire se kru mu didi unim na kru ma yede empanyenfo hihya akwan ane frefre dom ne artist won ebonyom ne ade reba ma ye nyina yen atwa hia ahoho ba won so e ba won tu kwan ache won so wo ba nua bi ache ubehu na fashion dukunkun aso dia ane na wo nyina beba na che se fie aye fie ne nuane ne niema ma ha so ye den aduan a ye ma ha ye de AKUAPEM de se ye kese aduan de AKUAPEM ni fufu ne mekwan de oni hu agwergura enti sana tenen na awia bi na se awia bi erekono nan wanya nkita ane fremu nam kakra na yatwa wufu na menkenatim menu edeje uni poso ewo mu se fufu won kran fufu watama fufu babia na so fie ni fie aha fufu no danso sana tenen fufu no etiapo sana tenen udi ya na se wo
kasa na edo. Ihu. Kasa na edo. Me yokuapi ni bapo. Me maame me na efi aburi. Meja efi mampong. Me maame ne na fi amunukrum. Nti me de. Me view ho baby ya. Sa na tinen. O mampenhene yesere won. Na se won atu ani behwe mampong. Na se mampong na di koko ba de a. Na kra anka yenya chocolate factory wo ha anka babu ayi. Kwasem na won so abosu no. Ti sanka yenya ne sa de anka me nua bia no kware ni anka yenya ni beje. Go. AKUAPEM TV. Be pauso. Hein.